Mechia ewiase mo bibia kwaba edeba Ashtown Radio, Ashtown Television and our show live on Facebook, YouTube, Twitter bebia ye demu ewo ho. Memo akwaba bio edeba Ghana mputu dwumadie so. Na sede munimo no afi eya abato afe December yi enche ne eba beto aba. Eno ti hwe se obebo ho ban. Na se eduru abato afi mu ana se eduru abato brese ya na amanyofo no obia eye na afa mu die se obetumi adada Ghanafo anase obema na asem a oka no atoya sum na yenso yetumi ato aba ede ama no anopai ensem bi aba beto ntentam fidie so ne nyina ene se omampanyi dada John Dramani Mahama ono ene ye frankatufo ede ma NDC amanyokuo o kire se yeto aba ma no wo afi mu na so betena konya so omampanyi a enfomsuo biara omampanyi Akufo-Addo aye bia no obehwe no wasiesie sansem ni nyina asem we asem a edika na esese ye pensem mu ne ehu die ewom ene die etuam eno ti enement na efri sabre ya ekọ edikosi se dwumadie Ghana mpuntu dwumadie no ebekọ awiye afa yenhye ensem na se ubeduru oman Ghana mu a ye nyina ye nim se oman Ghana de eye oman a chese amanyoku ahudo bebre ene wo oman yi mu yewo MPP amanyoku yewo NDC amanyoku PNDC PPP afekwa de ba ku bi abetwam yesi efe no gum sa amanyoku ahodo nyina no obia eye na afamu de se obedada Ghanafo anaso obeka ensempa bi de ato yasom na yetumi ato aba ede ama no enemani abriye papa sa niema ya ekoso ewo man yi mu no ase Ghanafo anase Ghana man ye atwiyeni ne ayi ye ho ede afiri sa amanyoku ahodo bebrebe ewo man yi mu nyina ya ma Ghana man yakwakoye se eyamanyoku mienu pe ene wo man yi mu se anya MPP a na ye NDC sa amanyoku ahodo mienu su sebi omuni niema papa bia ede ma Ghanafo enada nko a ene omode ma ye ode hyeba kofie kweko ene me ba be pense mu ama wo a wotifi a wo hwe me no watumi ahu se ampa amanyofo no omo daadaye sa party mienu a meka ho asemu yi eye nkofo miensa nipa miensa ena omote oman yi mu a wonum de oman ye omo ho se o ye de begba bia no ebe ma Ghana abosesa edikan eye delegates won mo ye de tumi ahye wonsa se wo mo nkɔhwɛ no mo nto aba no mo nyi mpanyimfo mba be di yenso na yenso yetime di akira kɔto mo so aba no wo mo kɔ no makɔgyi sika twitwiridie obi tumi kasa me kɔ akɔto aba keke ma me case ka 10 million me kɔto aba ma to bicycle ma me no de Ghana yiedie akɔgye bicycle or the Ghana yiedie akɔgye 10 million within some few months no we scan nyina awie esu yɛ to man yi mu se yɛ pɛsɛ Ghana etumpɔn na se wo yɛ nipa dasani na se ye de tumi ahye wonsa se kɔ na kɔto aba eyi opanyini a ye nyina ye betumi ato ne so aba okɔ ana de akɔye sikadie in confirm ne nkokɔ e na wo de ewie mu bia no mato party chenchirenche no ma di sika agu so na eba afa etoso mienu eye yen Ghanafoɔ menu mienu a wo hwɛ me na wo yen a okɔ kan ye se o kabi ma min kabi eti kabi ma min kabi na nie dabi abrafo kabi ma min kabi na yesi yesu afiri omo ho no enu nie em se ye akasa ne yenim de ye Ghanafoɔ se ye nyina ye kan adwen bom se ye se ya obehu a o moturo modwo nya atwom obenya obi a obeyi ne ho afirim ne wakwakoye de ye nyina ye kasa ye nye no eno no bekwakoye me nkwa akiri me amikuro ma esre so se edura nwumre a driverfoɔ esre so 2 cedis edura nwumre ho eno mo benya sika 5 cedis opa ma obi an kasa ye nyina ye mfo ka no obenya obi obeka cho se mepenentam obefra kɔ na wo ye wei no na pese oman no entumpɔn eno ti se ye nyina ye adwenkoro se da bi omampanyi oti akonwa yi so omwa oman Ghana eti yetu na froman so a ubenya Ghana ni a ye di 50 cedis ni t-shirt be daada no ama na to aba ama no ye wia ne aba be ka kire se ya ye mfomso eti ye ba be siesie na Ghana akonwa no omampanyi akonwa no ye mfomso anase eye try your luck dabi afa de to so me ensatie yan kasa ya amanyofo Akufo-Addo Mahama JJ obia amanyoni bia onomba no ma ba be daada to aba ma me meyese ya ma o to aba ma me meyese ya ma onya to aba no wie ya onya ya se kim no akwatena nkran pumpuni mantem oba na convoy edi nanim yesi mu ma kwam
momma akwam na nka yehwɛ mu a obi a okoto abadi yi wo sabra bedi me so hwan ena nka ne yonko eba ese se obi ekwan mu ma no enso essence edi tumi ahye mu santi na ye de ebuo ene ne die amamo itimo ba na ebi ekwan mu se mo mbra nanso mo betena akonwa no so a ade papa bie no mo ye mo man Ghana ena danko a omba no ma ba beta dayen oma no de ya to aba ni ma mu wie ya se kim unhu amu biem enu ti ama NDC any MPP amanyuko no omo de Ghana yakoma edi agro efiso onim se anya kra no yento aba ma CPP da eye dan ya MPP beba anya MPP a NDC eti se MPP ni na ti akonwa so a obeye dan NDC amanyuko benya ho asamaka sanso na se NDC na ti akonwa so a ono so beye dan NPP ni ebenya asem wo ho aka sanniema wei ebe den na oman no atumi akoso enu ti se yempanyifo no tumi nya adwene bi na se omo tenase omo komra se bedwafie mu na omo tenase na omo hihye se ewo mu se Ghana kabi mameka bia mamodie nanso adenti na yenyina ya to oba yi mu se mu nkosi ya na mu esanse yenyina yentumi nkotena mra se bedwamuti mo nkona mu nkosi ya na mu mra se bedwam eti adan na mokotena mra se bedwafie hono a mo nhye se ene mayandro plan MPP fa woniema a opese oye efabra NDC fa ode bra CPP fa ode bra PPP fa ode bra na yenji amanyokuo ni die nyina mom na fe yemfa ngu nseniemu wo bra mfie 9 oba mfie 9 ni achiri no ansa na ebesa ma wo party na ansa na be ma wo ankrankra ni tumi no bra na se be fiem ni asese ni ehunu se eniema a yede hye wonsa 4 years watumi aye ana wantumi anye ni ensanto abanfama wo ana se ensanfa wo kobio se yetumi yesa niema wo ya ebema mpanyifo na wo se ene record bi da me ho eti se me tumi ma mani eden ebre nanso yede aye NDC MPP ena kombra se beje fiem a yeye no de NDC beka bia no de MPP beka bia no na wo ye wei no ebe den na oman no atumi akoso Ghana mpuntuo esese yetumi ma ho hia yen kan kwa achiri yen sha asemfiri His Excellency John Ajekum Kufuor ne penso yete oman yi mu ene ebeka cha ese cocaine police for akwachi nipa se cocaine ena omu deal no yete oman yi mu ne ebeka cha ese cocaine no afi de adane konkonte se enye cocaine na ye powder we ade a yen na ye di ho adanse mo abeka cha ese eye cocaine no se dan na course wo akiro se dan na course wo akiro eno de panyifo na nanim ene ebeba ka kire se cocaine no eye konkonte enye cocaine mo fa nche eye konkonte yati oman yi mu ene ye di koko suma odasani se fa kwa ma no ne kwaji sika bra oman yi mu ne fa ntumpon oman yi mu ene ebeba ka kire se koko no edrupo so amem koko na amem nanso bisase ship na di koko no hwan na bebo amane se koko na mem odasani na captain na de wa amem nipa na ye di koko ne so ma no so amem koko no amem His Excellency John Ajekum Kufuor mechia wo baby a obi a wo hwe me mechia wo pa wo bo adwuma ma man Ghana wo ye statesman I respect your office nanso enada bi wo hono mu a esese mutumi ma mani da ho asemwe okachira kura keto akura ya wo ne nekro bedaji wedi cocaine yes adane powder coco yes amem nanso nipa ne de wa amem watumi abebo amane se coco no amem ya ha JM opanyin kese wedi assemblyman why MP why be vice president why be president nanke enim se ode e obetena konwa so edie sabi obeye ne papa bi de ama man Ghana ono kra de sikadie yeti ha ene be ka che se en confirm ayira ye hu ba bi omo faaye so omo tuye so obi na rere wo mu se emo na rere wo mu ye hu ba bi emo na nyina faaye wonum nyina ayira dumso wo de nam she fridge mu kra na asai wo de enkwan ashe fridge mu no na asai isan dumso ene abrofo kra fra ye dumso Oko dictionary mu a dumso shortage of power. It says Oman Ghana has turned into a place of ridicule. Obia no osreyen if you say you serious.
efiri mpanyinfoɔ so ɛde bɛsi Ghanafoɔ yɛnyɛ serious obi tumi ba nipa wunim ne da ɔsɛ me bɛpere MP na wama wo sika na wato aba ama no na wo wie na wo kwan na fe na sehwe wa na asa betena sɛ ɛna mpanyinfoɔ ne mmoaye na wo gi sika no na ka sɛ wan na mɛboa ɛna mani abre Ghana mpuntu odwumadie na wo hwɛ me Ashtown TV